drums start to play, the beat so sweet. Ghanaian rhythms can't compete. From Accra to Kumasi, the sound so unique. All across the nation, we feeling the heat. Melodies flow like the river Volta. Every note, every word. Mama, yare, mama, I'm fan of try. And now, yes, mamma, yare, the piano, and I'm sorry. But, sign what cheek. Because of sign what she had seen. For so, maybe I name no my yare, no ritual. Or yenny near me. Go to me, trust their grass, be a 1 year. Now, what judge, Apple Bonnie. Maybe as qua. Se BBC nas will be casting him crying as them get to war. You won't mean to me, mammy, I yaddy. Bray, not madness. Say we are near Quao. Mammy, dear, could you then, my mammy may I glance to me, Yakurao. Into malaria, Ben Kuan, a bit to me, 2 months. I'll call hospital, there be a more fufro. There be I do so more from so intimate goda. I was here and turn to my way. When is I may glance to me, Yakurao. Fitty was also echo pim of film, and soon I shall say for. To say what she shame so sa kasa obepa say to na asem de na asem ko because we make to obi bibia me ni obi ka me ni di obi atem nti e den obi me de mama me ya akoda nso me nya akoda asa fiti usoro kopem fem ensuo na ahye wo say ma wa hyehye ensuo ahye wo say twon mama ye mia wo body ni kura na ato Enti dia ko hu se eduabo malaria ben ku ene nku wa malaria de enkoda because ya bo makoyi obi den mi to obi ade mi no obi ka mi nko didi obi atem na ede no bebe bo medua me de na maye unu men entuntum abewiase e na awi mi malaria ene entuntum we de ene ensu entuntum pa na enya wusa no mama me de me ka obi ani wono ma wawu a wawu ama ne ba na edi na chi ni nakoda uwe yesu ni ebesu ni akwa akosi ne mo mempene santi na mechi wan adwuna baso me de na ekoso wo fi anu se nyina meti yo meti me bebusa wo se enye duabo nso mi hu kosia no ansa a day before ansa na me ba beto se mu di sa duabo nkomo Nenti sign eda honom ni me ya akoda se afikra na me wi a menim se yedikosua na abofema na yedikosua abofema mtima me hu eden ya na wodi sie me ofe minim o menye obi ahwe enye se obeyi obi bibia ankasa ansa na edua benya wo hwe wo mama mienu anyamra se mo mutikromu a yedi nenti hu ni se obi a na nitrim ye fan a obi a na papa wo nitrim a nenti wo ye na de a wonya wo hwe nti mame me de onipa ba maka de ya akiro so obefa agire hu na adwene hu ye biko minim sa wonya akora obi a wona wawo miama manyina bepem sa amre de oba bi kura efudwuna ne sa nti ma me de maka ni nyina wo se chinchina enti sa fine obi awu a yesie no Get mama built the English madam back up. Ebusia for sa wo pe baby a woni be gia wo be sere a eye comedy ankasa me pa cho. It's all about Fan TV, FAN TV. Subscribe, share, and watch. Fan TV GH is the best for you, okay? What are you waiting for? Go and subscribe. You hear English, you hear comedies, you hear foreign things. Maybe you have disrespect or you have depression. When you go there, I swear, we are learning to be. Asama wo kanyina no kro wonim se wo maame me komma dan ya papa edijaye yentimi mfa bi han me so premi amabo frem mabo abrim tiske ni me kro ana me hyehyɛ me enti me mu ekɔ na ekɔ
ɛna de enya bi edi na anu a ɔbaa yi adwin kwa me yɛ ne pɔtwe yɛ ne siri ne sika na bi na ɔmo de kɔ baa yi o nti me ɛnu nti na ɔmo baa na ma nti na ma sɛ ɔmo akɔ ama me ni di akosua nti Mama, ɛbɛn me mi too sɛ best watch him say saa adwene nkwan. Sɔkyen na wo yɛ no. Ɛyɛ saa kro no sika ne bi na wo de yɛ. mɛyɛ ne dɛn menyɛ adwuma nti ma anyɛ ne saa so a me didi o maame nti ɔbaa yɛ no aduane na abɛdi yɛ no ɛyɛ sika na Na bi kyerɛ yɛ sɛ kɔ baa maame. Sɛ me ti ase yi a. Asɛm yi a wo kyerɛ mu nyinaa wo na wo yɛ ataa yi na nkasa wo. We de maame awi. we dey for me bom me fom so kyɛ me Ɛna wawo wo ma no na wo wa ma ɔmo no kɔ adwuma na ɔmo kɔ yɛ adwuma ne ba na ɔmo di sika na abere wo. ayɛ bɔne o bata Ee. ayɛ bɔne Enti na yɛ me nwanwa. Enkura yi ade na yɛ ka the way awa no besia yɛ de kyɛ sɛ wo ma yɛ nka de yɛ ka kura nwie o. ayɛ bata bɔne ma hyɛ me ma ne bɔne dodo akosua fa me bɔne kyɛ me fa me bɔne kyɛ me Me de Awurade na mfa abɔ ne nkyɛw. Because aduabɔ na enya ma me hwɛ wo funu nyinaa sɛ wahyehyɛ ankasa. nti sɛ akosua bɛn dɛ ko bɔne ni ni mi ɔmba ɔmo ne bɛbɔ sɛ ɛyɛ ɔmo na ɔmo bɛbɔ dua no Maame, waka ne say ya. Mate. Ye behu kwan a ye de befa so. Ɛna ye paa so so wo ma mahu no kore no. Because on say nkora ne de omo na mo adua na enya wo. Wa omo ba na wo hyehye wo so omo so no. Wo na aba abenya wo. Ɛyɛ saa na nsu ati edi asɛm. Because omo hu say nkora no kora enya omo adwene ɛna omo de wie sika na emom no wo ɛna wo sum omo ti kɔ so omo nkɔfefa nkɔfo sika mmere wo. akosua Nti eduro bi ewiase de uguo na wutwa. fa me bɔne kyɛ me wai Me de nyame na me de wo bɔ ne kyɔ ma me se na yɛse baabi na yɛso yɛ pɛfa. boa me ne yɛnkɔ from na ɔmo meda ne dua sɛ yɛbɛda ne na yɛ ɔmo nhu yɛbɛyɛ de from akyi sɛ de bɛyɛ wie bɛsa akɔ ɔmo so wai ne dua Ma me na kyɛ sɛ adwen bɔ ne nko ade na ahyɛ wo tiri mu ma na me de me nsa wo se me se me papa me se me se ya me de sɛ ma mfa wo suban anya ba akosua de adwen fia kasa wo tiri mu na nti wo mom na yɛ obi bɔne na wo no de akogya nsuo sɛ wonni mu mienu ntam asɛm ma mo na sɛ dua na nya wo sɛ kɔ akɔdane agu ne so onka sɛ yɛ nkɔdane na wo fa ho di wo kɔdane asɛ aku nipa na wo ayɛ ne bɔne ne mum Mame. I'm born to me. I'm born to me. Me Madam Fubi. I want to see Diana and his hand. This is a coffre or no more. Now, or the Miako baby or poem. You go me tell me she Nicotrium. Me nim baby, I make us a metia, me solid the wako because you are one cassa me more be done a menko for bisika. Ah? Into this minute is a say in so ben or the Woodian. One cassa. Wakasi bisi bi na odi kosua ne bɔ nti minim so ko ofrɛ Se se ni krom nsuo na yɛse enya antoa ne we nkwa na yɛde bodua o obi honom kra wotimi yɛ ne ho style bi ne ho action na obɛyɛ na yɛduabo na wonim antoa de se ne ngie benya baabia na emom gye se yɛkɔhwehwɛ sister na kyira kwan na yɛhu kwan a yɛse se yɛobɛgye mpata na se kra mi hu mantam wa na fa ne bi hu mo se yɛkɔhwehwɛ ne fie say kohwe ne free nti frɛ wo ma kromfo atatwia mo na omuti kromu anu se diso omo na bi se wo kye na o se edin yu na yen kwan ya de befa so ma me wo ho aya me nwanwa pa we dey fa mbɔ ne kyɛ me boy na me eni na nani we die ye ni papa ma yɛ bɔne ma yɛ ba hyɛ bɔne amen ne hwɛ When the world feels heavy and you can't find peace, close your eyes and breathe. Hungry, babe. This is Anna Woody. You're very hungry. Since morning, I have not eaten anything. Eating, and I'm for some minute for eating. Jenny Manakohata. I do my too sad. What she no credit and where this say as I'm hungry. Let the calm surround you, hold you gently tight.
Yani ntama hunya ha. Wo ya ade akeka ho na ya be ma. Da bia me tu fu ate. Yo. All around, in the silent sound, in the whispers of the breeze. Esa ni ma na so me drama. Amen. Even in my just me ho ya na we. We didn't you ɛnyɛ bɔne yɛba ho kakra nkɔmmɔ kakra wɔ ho no Me mama kunya na. pacha David fa kunya bre won. na wobɛbɔ nsaman wei Acha obobo wana ma nkata na no wana na yale ebu. sister me pacha kwa de ma yɛ menhyɛ ase ansa na ɔde akonya na Wo de kasa. Kunya na ma. ɛnyɛ bɔne waawɔ ne twe a deɛ asɛm no ade bɛto me afei na ɛho ne fie wɔ ɛna me so na m'ani fie mebaa mebɛhu duaba asɛm ne nsɛnsɛm bi paatwa wo duabɔ no ayɛ adwuma ne wiase nti no obi fom kuma a yɛmfom nya nti mesrɛ wo yɛnam a na adwatoa na yɛde nyam sɛ adua no nya me maame sɛ sɛ situation a wɔwɔ mu no aka ɔno ne nya me nkɔmme ankasa no a mete hɔ no ebia mema nso ɔmo sɛ ɔbaa me ne ɔkasa a nice Ekwan ya wo maame de me fa so. Me ba me si me ba fie wa mo amane. Me ni me nua iba bebusa asem ne bɔkɔ. Enkuku a wo twitwi. Wo hwie nso na go me ni nua. Wo hwie nso na sa na ya ade. Ɔbaatan a ɔba ya ade na me kɔ kan ya. Ei, ɛno anti ya nya ade sa. Ɔbaatan a ɔba ya ade a na so no so nye. Mera me ya wie na me hwesa nka bia mo ti duabɔ no mo beba. Ana woni ho ɔba a bɔbɔ amane mo beba mo amma. Yesu yekuro mu nsuo no de. Sɛ wo de ye bibi na tabo so me ba ko pa ho a. Wo ye ho sua enye yiye. Ti me hwesa mo beba na mo maaye. Because me de abudi a wo frɛ a bo so me ba ko de. Mame, nti no me de me ma ho ɔde mu de mame. try na yɛ bi ɛho bibi Wonim. try yɛ patch because say yɛ to yɛ ni ɛnto obi anim na nka yɛ menko a na nka ada na bibi ayɛ fine Sɛ sɛ asɛm asɛm ma ko nipa bɔnefo. Me sa wo me tumi mu no, me ye bibi afa ho enye yiye. sister yes try na yɛ me ma me brɛ wo sɛ wontimi ndidi honhona na wo ummia na skin ni say na ato nti yɛsrɛ me ma me brɛ sɛ wontimi ndidi honhona na wo me srɛ try na yɛ ho bibi ma me wate we dey try because say you need option bia Woni option bia me nso ma ho ɔde mu no ɛmoa bia ni ho a metimi de aboa mo. Efi sɛ yeye kuro mu nsuo no bosome ba akunya pa ho pɛ eno ano no me bodua ni wie na wɔtwe na me hwɛ sɛ mo beba obi ama me kɔ na me yam hyehye me enti sɛ di empam choje sɛ mo a mo pɛ kwan a mo de bɛfa so mpacho na nsuo bɛn na wo frɛ de bodi Me pacho- kuro bɛn so na wo kuro a wɔ so de minim ane sɛ yɛfrɛ na gu kuro a wɔ so de minim you feel sɛ me bɛ wi asɛ me nti nsuo bi din da a yɛ nipa din a yɛfrɛ na wo sister me pacho wo bɛ na me yɛ ade ti wo twa fa me ntwi fa wada mo wo so ma wo de sɛ ɛyi sikatua bi a na sɛ akɔntwetwa bi kura anya ho na kwanti asɛm hey ma me sɔre na me nyina ma me yɛ na hey wɔbɛhwe sister man say waje wani so yɛnkɔ akɔsua nti sɛ mekɔ wokɔ wu na abɛka yɛnkɔ mɛyɛ yie me kɔ mɛnya nsa ɛnyɛ me pɛn ba nyankopɔn krampo si deɛ ɔsɛ bɔne no maame bata papa ama me mɛ abahya bɔne awie yɛ ka ne nyinaa sɛ abahya bɔne awieyɛ hwɛ nea ayɛ meɛ te sɛ mɛnsa wo ta bɛkora wagya aduada neɛ reverend ɔbɔfoɔ wagya aduada neɛ kyɛ sɛ na ɛde sɛ yɛde wokɔ adom kyɛ The dua quiet wede nipa nyale nso wɔ afɔ wede maame wo yale paa w'ani gya ho ne nti kadadada nyina ka no korɛ kyerɛ me sɛ nka yɛ ho ne yɛ bɛyɛ call
arms surround you, hold you gently tight. Feel the love all around, in the simplest sound, in the whispers of the breeze. Find your gem.